Yabesere ɔsi efie nkɔmɔ yɛ maame ne yɛ papa no ɔmo awo yɛ koraa no ɔmo ɛyɛ will ɛde ma yɛn, ɔmo agyapadeɛ a ɔmo ɛde ɛyɛ wɔ fie no, ɔmo yɛ will ɛde ma yɛn. O ka kosi sɛ. Meka kosi sɛ sika deɛ, ɛma atakora nfa ma mu da. Sika, Kwame, hwɛ, atakora wosi efie nkɔmɔ ɔde asofo kɔkyi ɔta dabi nfa ma mu, nfa ma mu koraa na nka abusuafoɔ bɛsɔre ako nneɛma ho wɔ fie. Dabi, mesrɛ senior, eduru sika deɛ, ayi firi mu. Kwame, am I permitted to disclose team I'm support wɔ Ghana ha? Oh, why not? You see, nokura sɛm ne sɛ mete hɔ siesie ɛ, sɛ aha no dodoɔ naa wɔ perception sɛ ɛyɛ Asante Kɔtɔkɔ, I mean, ana ɛyɛ wɔ ha. Nyɛ nokorɛ da. Nyɛ nokorɛ da. Wokɔ Fomɔsɔkyi kurom a, deɛ onim Zuba biara, Louis Zuba anaa Adɔfo biara nim sɛ so meyɛ wɔto Hearts has ni. Kɔ hɔ a, deɛ onim mi biara nim sɛ meyɛ Hearts ni. Na ɔmo asɛm ba a, wotumi yi wo yam. That is where a wɔ hɔ saa no. Ɛno no sɛ meka Hearts asɛm a, Kwame, ɛyɛ ade a ɛha me, ɛyɛ me ya sɛ ɔmo yɛ saa. Ɛnɛ na wakasa ase waka ma ma hu sɛ yɛ sɛ Wate woyɛ aseɛ? Phobia ni kasa. Ɛha me. Because sɛdeɛ ɔmo asɛm ba a wosi ka no. Ɛha me because ɔmo ma club no, Kwame, Ɛnyɛ akɔnɔ. anigye a wode bɛdi team n'akyi no, Kwame, ni hɔ. Ɛni hɔ. Now Hearts of Oak, wonim sɛ duru baabi yɛbɔ match a na meyam hyehye me. Hearts of Oak bɔ match a Ayɛ na meyam ma so. hyehye me. Nti bi wɔ ɔka na mempɛ score line atie ba, woyɛ dɛ wobɛte. Ebi wɔ hɔ a mempɛ tie, but meyɛ dɛn mɛte. Ɔho, you see, Kwame, sika asɛm a aba yi, but first of all, ɔmo ne Abubakar Ɔtare asɛm, Kwame, you see, yɛnyɛ ne saa. Ade nka wopɛ sɛ ɔmo yɛ ndɛn? No, you see, sɛ Ɛne wo ɔpa no- pam na ɔpa no anaa ɔpa woyɛ kene asɛm nneɛma na- akɔ na. No, Kwame, dabi, tie o. Wahu o, fa ayi player Nurudin mu post na ɔmo ayɛ yɛ no. Dabi. Ah o, wɔne ma me Nurudin Abdulaziz, Ah. Hearts of Oak midfielder. Ah, ɔda coach n'akyɛw, ɔda n'ase. Bismarck yɛn apɛ, check ne Facebook. Ayi Kevin Ɔsiasi bi na mɛhu ne post no. Ah, ne Nurudin nso, Nurudin na edi nkan yɛ. Okay, but you see, sɛ sese deɛ keka kwan sɛ ɔmo reassign no anaa? Saa na yɛ tete Saa na yɛ tete. Officially mfiri mmaa yɛ. But Kwame, you see, ɔn sɛ mprempren yɛ kasa yi, Hearts of Oak nfa official communique bi ama abɔnten sɛ Abubakar Ɔtare apam no anaasɛ ɛna meka sɛ yɛreassign no. Yɛatete ba officially mmaa. But that is where the problem is. Yɛnyɛ ne saa, Kwame, yɛnyɛ ne saa, because sɛ wo appoint new coach deɛ a, ɛwɔ sɛ wɔn yɛ hu sɛ current coach ɔwɔ nom no deɛ wɔde ne yɛ. Yes, nti yɛnyɛ ne saa. So warezi asɛm paa. Ɛha adwen, like odwen ho a wonte, ɛha adwen, Kwame. Mi nti bi da, mi nti bi da. Nti adeɛ a wɔkɔ kan wayɛ bɔne, wonyɛ bɔne. Ɔho, Kwame, on the issue aspect, you see, Kwame, meyɛ sure sɛ ɔmo sign a contract ansa na ɔmo ma aberante no atu kwan anaa nye saa ne saa teɛ? Ne teɛ. And based on the contract ne sika na ɛhyɛ mu no, Kwame, ɛwɔ sɛ ɔnana wɔna saa contract no. You see, Ghana ha no yɛfa nneɔma traa. Anka nyɛ saa asɛm wia koraa no anka mɛdu ha, because deadline wɔ de contract a mo sign yɛ no, deadline wɔ mu. Nti on any day, any serious country, Kwame, saa mmerɛ baabi abɛdu no kɛyɛ nduru, because Hearts of Oak edi a yɛwɔ wɔ football mu no, Kwame, ebi kɔ asa asɛm wɔ ekura ɛba abɔnten ɛma ne bɛyɛ hɛgyaa ma obiara ka bi sɛ obiara sɔrɔ ade ɔpɛ bia na ɔka kyerɛ Hearts of Oak, obiara sɔrɔ ade ɔpɛ bia na ɔka kyerɛ Hearts of Oak. Na wogye di sɛ dɛn na ama na ba saa? Na Kwame, sɛ mɛ de hu adekora pɔte, because kane deɛ, Kwame, hɛ, wokɔfa player ba na anko yi a wabɔ ka, ɛyɛ normal esi. Nti sɛ nea wakɔfa Salim Adams, wode no akɔ transfer, Kwame, yɛmfa ne sɛ si anyɛ ye, ɔflop, anyɛ ye, wobɛyɛ ne dɛn? Ɔkɔ trials. Ɔkɔ trials yɛ, sorry. Cincinnati. Anyɛ ye, nti Kwame, wobɛyɛ ne dɛn? Ɛkyerɛ sɛ sika no, baabi a wɔkɔfa ne fire no, ntua ne ka ana? Kwame, yɛn nkɔ kurom nkɔtɔ adeɛ ɛmba fie ne yɛmɛhu si akɔtɔ bɔmb wode kɔ, wontua ka. Ntua wokɔ kora, wɔn bɛsa akeka wɔn adwene akyerɛ wo. Exactly. So nti asaa adeɛ wei, Nyame anim ne kura ni sa wosɛ mmerɛ bi ɛsɔre bae. Ah, post wei na ɛyɛ mesere paa o. Ɔse, "We bear no malice against each other. I see you as a father to all of us regardless. Either playing or not, I support Accra to Folk with all my heart and any Gava who is employed to coach us. Go well. Ade Go well, coach. Aziz Abdul Aziz ɔne ata ɔta ɔno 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 no asɛm ana because fɛ fɛ wɛ wɛ deɛ. Aziz, go well. Ɔkɔ yi ebi ɔkɔ Abdul Aziz wɛ deɛ wɛ deɛ. But this is a player Hearts abɔ ne ho kadena kɔ South Africa akɔyɛ surgery a at least because Hearts nya biribi firi ne so, but Fantastic player o. Cha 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 cha. Onibɔ ne bɔ, onibɔ ne bɔ, but mihu adekorɔ pɔte ha. I mean, Aziza ɔkɔba biara no, still ogu so epirapira. So Kwame, mimi gyiri sɛ asofo Kwame, ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ neɛ yɛ because ɛkɔba se a ɛno na ama other clubs na ɔmo mu Hearts of Oak no. Kwame, ɔmo mu Hearts of Oak because ɔkɔ yɛ ewe ya o sɛ eduruma bi Olympics mi rɛ fi sɛ olubɔs obiara. Kwame, o sɛ eduruma bi ɔmo ka sɛ ɔmo nfa ɛn Olympics ɛma Hearts of Oak because Hearts of Oak ɛtɔ players na ɔmo spread sika ne installment a ɔmo tua first install, ɔmo ntua ne aka. Kɔyɛ asɛm. Ne akɔyɛ asɛm ɔbɛkan. Nti oduru baabi na ɔmo pɛ saa Olympics players na ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ma Hearts of Oak. And again, deɛ ɛbɛsi ne kyerɛ sɛ yɛ nokorɛ ahu nkyɛn nti na wɔsɛ ba saa ti de bia Hearts of Oak nko na asɛm foforɔ, Hearts of Oak nko na asɛm foforɔ. Kwame, ɛ very bad, ɛ very bad because o kaa no asa abɛsi, o kaa no asa abɛsi. Nti na ɔmo firi sɛ ɛbɛba no, ɔmo ntɛn na ɔmo pɛ ntɛm ayɛ signing signings bi nana because nhwɛ atwerɛ nyinaa asofo ɛpɛ sɛ ɔmo yɛ yɛ ɔmo nneɛma ntɛntɛm asɛ na ɔmo sense sɛ at least ba no bɛtumi aba o. Nti nke bi a ɛbɛba no Bɛsi na kura ɔmo ntumi nsan bi nti no. Ɔba wo sɛ the way a na nneɛma si ba Ah, na no ɛba wotumi sɛ na ɔmo sense sɛ biribi bɛtumi aba nti no. Ɛnna ɔmo ayɛ players ni mɛ yɛwɔ mewɔ yi bi wɔ hanom a players ni bi a yɛyɛ medicals nyinaa wie nso no, ɛyɛ on hold, but na coach maa no nso ka ho bi. Kwame, yɛ awerɛhosɛm asɛm no sɛ woka sɛ woka wobɛka bɛkɔ akɔwie sɛ asɛ Hearts of Oak no ɛyɛ non like ɛnyɛ serious. Ɔmo nwura ne football club ne yie. Ɛnde biara no deɛ ɛha ne sɛ mpanimfoɔ a ɔmo di anim no, they feel sɛ, Kwame, they know it all, but de biara ne sɛ saa adwene wei hyɛ wo tirim a, de biara nso wobɛyɛ mistake saa. At the end of the day no, obiara bɛhu sɛ adeɛ no a woyɛ no ɛnyɛ. They don't want to open up, Kwame, no ɔmo ntie nsɛm, but they feel sɛ nea ɔmo ne ɛwɔ ɔmo tirim na ɔmo yɛ no, ɛnoa na ɛyɛ papa, forgetting sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛbi so bi a ɛnyɛ papa because ɔmo ayɛ sa nneɛma bebree a, Kwame, if they turn back na ɔmo hwɛ nea ɔmo ayɛ na at least they ɔmo bɛtuma sit up, Kwame, ayɛ nneɛma yie. But at this point they still feel sɛ nea ɔmo yɛ naa na ɛyɛ. Nti no wakɔ fa obi player na sign loan, sika sɛ ne wɔm eduru moment bi sɛ ebetua sika wei, Kwame, ne mpo sɛ sika no ɛmba mpo a, as, I mean, a leader as a club, ɛdeɛ na ɔsɔ ɔyɛ club no so koraa no. Fortunately for you, ɛnyɛ sɛ wɔ outside Ghana, ɛyɛ Ghana team, Ghanaian club. So Kwame, deɛ na abɛyɛ, just talk to nipa korɔ ba wɔyi w'ani. Deɛ woyɛ kyerɛ sɛ wonya w'ade sɛ wobɛtua sika no because sɛ wopɛ sɛ wotua a, anka ne nipa no bɛ communicate. At least adeɛ no amfa mpo a, Kwame, bɛhu sɛ oh, ebi amfa nti mesrɛ yɛnyɛ ne si anaasɛ ma me sei ba wo deɛ koraa na watwi w'ani. Nti gye sɛ ba limelight, ɛgye sɛ ne nipa korɔ no kɔ raise concern, ɛgye sɛ ba abɔnten ansa na watake a step anaa? That is hell no. Nti mesrɛ phobia, ɛnyɛ de biara na ne de bia ɔmbɛba news no biara no na ɛyɛ negative story. Ɛyɛ very bad. Ɛmmoa ma team no gyinaeɛ no ɛnkɔ soro. Nti ne they should sit up na ɔmo nyɛ nneɛma kakra because phobia supporters, Kwame, Nyame anim ne kura ni da ɔmo ani gye yɛ daba yi. Hearts of Oak sɛ si yɛ wɔ hɔ yi si yɛ bɔ league yi bɛyi nyinaa, Kwame, kɔbim si abɔ awie da ɔmo ni gye yɛ daba yi na yɛ da yɛ kyɛ ɛyɛ Benjamin, I mean, ɛfɛn sɛ Asare ɛka. Ɛna ɔmo ni gye. Ne mi bɔ a, ah, den at Hearts of Oak ni gye o de. Kwame, sɛ mi bɔ a, si yɛ bɔ league yi bɛyi. Season yi ana? Season yi na mi kɛn. Ha sɛ ni gye yɛ yɛ da yɛ kyɛ Benjamin Asare ka. Ah, because that time ne bɛ ni nya, Kwame, na ne su bia bɛ bia nyɛ o. Saa moment na ne su bia bɛ bia nyɛ ɛwɔ Hearts of Oak. Nkyɛn gye ɛbɛn mu yɛ Benjamin Asare national team call up a ɛkɔ baa yɛ a ɛni ɛbɛyɛ buru ha ha so akɔfo trɔtrɔ ɛma afei ɔdumfoɔ bi ɛbɛdum no bɛkyɛ kaa na no abɛyɛ anigyesɛm ɛde ama Hearts of Oak yɛn supporters ne nyinaa because they feel sɛ ɛnɛ yi at least yɛsɔ yɛ goalkeeper no a sɛ nkɔfo trɔtrɔ bi efiri hɔ ba ne nyinaa. Kwame, yɛ meboa asɛ wɔ sɛ meboa deɛ bɛbɛ biara, ɛnyɛ asɛm a at least ɛhyɛ nkuran, ɛnyɛ asɛm a ho sɛ Hearts of Oak baabi aduru ni. Ɔhun ti yɛsrɛ wɔn, ɔmo nyɛ ɔmo yɛ kakra, because supporters ni so no, at least, Kwame, they deserve better, they deserve better. Ɛnyɛ de bia na ɔmo bɛba abɔnten abɛkasa saa, ɛnyɛ de bia na ɔmo bɛba abɔnten abɛsu. Nti as a leader, woso ɔyɛ adeɛ na sa adeɛ no, Kwame, ɛnyɛ yɛ asesa wɔn nsa no. Ɛnyɛ de bia na deɛ ɔyɛ na ɛyɛ right. Sometimes we learn from others secretly. Kwame, na wohyɛ bibi fún obi hɔ, yɛ mo obi nhunu, ɛyɛ normal, esi wɔ baabi a. Nti ɛsrɛ wɔn, ɔmo bɛtumi ayɛ nneɛma yɛ hwi, biribi ansɛ yɛ, biribi ansɛ yɛ. Na unfortunately for them, season kɔ awieɛ, wobɛtumi ahyehyɛ wɔn nneɛma yie. Nti sese nea ahwie agu no yɛ Hearts of Oak nyina no so, Kwame, na ɔmo fa nsɔre ɛnkeka wɔn ho na ɔmo nya adeɛ a ɛyɛ a with time, ɛnɛ season ɛbɛwura mu yi, ɔmo de different energy ɛbɛwura season nim na ne yɛbɛte asɛm foforɔ na news ɛbɛba no ɛyɛ positive, ɛyɛ news ɛba abɔnten na supporters no so, Kwame, ɔmo ani agye Mate. because ɔmo adi awerɛho akyɛ. Meda ase.